Ibamunyina Ade Touch. Ibamunyina Akwaba. Ibamunyina Akwaba Bim. Our Middle Temple Gardens in the United Kingdom. So say when you bafo ewoha bafo mema wa Ade Touch. I didn't see. Bafo menim say adwumai ye nyina na ye wo fie na die sesa na sesa asase no ana asa de be wo ha no eda so san de wo fie There been 100,000 let's say the fie be say you ready nim fie adwunu no and then nyame adum nyame so ma nim fie do so and no Nananom a omokonto nya kwa mabi so mo say raba so nyina so ba no mo jin shira we ra so na yoro me be je sebe ya bambo titru so ko abeso onya Nananom nyina wa ha na sebe omo so wona na so odi ne fie a ono mo nyina so eba abedi sebe Akwasidae awa ha no wo sai shira wo mo sebe ya bibi omo ye bia be enkoso Asante no pempuntu opemkoso se Nananom so bibi omo ye bia so be enkoso ntina abeta se Nananom nyina be chia mo nya nyishira bafo se de ye wo fie ene akwanya bebam ema Nananom sibio asantefo hene ni asantefo ahima omoha benya ho abechia opimso se de bibia ye wo fie a ahima ne adehye no enya ho kwan ekochia opimso no hanso betimi amakwan sa ekwan dem ne sebe obu nyina minya kwan che Otumfuo se se de sebe ado be fie di Nananom a che Otumfuo se efi kutrefo sebe Nananom abempo no obi de on ma obo mu asesi a enhyira na woje nti obi abebo mu asesi a chia yura wo hyira obi a eso kwanso so be for sebe chia no so a ni na wo yura ho nti obi aba onye hu sebe onu ono wo on tranko wo do yura mu asesi a hyira no na bibi o ebi aso yan koso nti ne obi aba be ha bia no ebe yenhyira aba wo de manfa we twato ya na ehia edi ade a wo a obi so ewache de bi a ode baba so eye wo hene ene so obi wache de bi na opo ode be so wo hene a eno so akwanya wo ana akwanya da ho so bana sebe obeche yura ama yura chinkwa na ka se oni ni pastor mesi bi oba ya nensani ne boma de ne e kwa da ho so obeche yura bi enso ho kwa the chief linguist of His Majesty Otumfuo, senior linguist of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, Bafo Captain Krechi. We are celebrating the Seas Akwasidae for the year. This is the clamors of the 25th anniversary of the Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Born some years back, today we are here to celebrate the Akwasidae. On the 19th, on the 26th of April 1999, Berima Kwakudia was sworn in as the 16th occupant of the Golden Stool. 25 remarkable years, he has shown love, dedication, loyalty to Asante man. Today, we're here to clamors the 25th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu II in the heart of the United Kingdom. The monarch, Asante monarch, that has been there for several years since the 17th century. And now seeing a lot of colorful kente, a lot of cheering faces here at the Middle Temple Gardens, just celebrating Akwasidae. Today, here in the heart of the United Kingdom, if you recall the history, yes, indeed, the Ashantis waged war against the United Kingdom 5 times. And within the 5 times, it has been memorable. So we are here not just only to celebrate Akwasidae, but also to strengthen the long-standing relationship between the Ashanti Kingdom and, of course, the United Kingdom. Today, we are here to honor our distinguished king, His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. And as Otumfuo said, somewhere last Friday, at the King's Banquet,
We have several events back home, but it's very traditional and very appropriate to also to be here to celebrate Akwasidae with our king and of course his subjects here in London. So this is the Akwasidae in London, flamboyant, colorful, and I think I need to talk to some of our distinguished personalities who have gathered here to celebrate Akwasidae with us. This is the Seas Akwasidae for the year. And according to the Asante calendar, we have almost 9 Akwasidaes in the year. And we are fortunate today to celebrate the Seas Akwasidae of the year here in London, UK. Yes, I'm just close to one of the beautiful queen mothers we have in the Ashanti Kingdom. She is the queen mother of Mampong traditional area. And I'd like to talk to the queen mother, Nana Ajekuma Difie, the second. Nana, Bemo Adetuchi. Na ene mehu se amamre no asesa kakra bi ne asesa ne se baby a eti de nanka enye secret na oba yedi adai e wo hai sempa na wuhu no sempa atinka bempa na wakasa wonya yo dey can me chet Akwasidae no baby able to be no ya centennial day and so we because we are privileged enough to have His Royal Majesty Otumfuo of London on the invitation of the British Museum and then Akwasidae to no era wa here na Akwasidae yedi ne kese it's Asante for Ghana for ya honkeka come up kwa ni mu abo se ni padom ye obehu na on shaking tin no shantuma na chese Asante for baby obi a no eda sonko e na baby obi a so yi amane ni amane edi it's obi overhwe ya na say obi benya the opportunity to be here. Yeah, it's an era of displaying Ashanti culture in a way that people have never seen before, especially in the foreign land. We should be glued to our TVs to watch His Royal Majesty as he's displaying his culture from a different continent. na nana yehwa ne yedi ohaye nsusanso bempa ne da ne yese bi yedi e wo fie nsusanso bi wo anasa location ne keke na sisa It's a location because you bear with me, say when people migrate, they migrate with their culture as well. The culture is we, the culture is us. And nothing is really going to change. It's just the location and maybe how we are going to sit. But apart from that, maybe is going to be the same. The most important thing is Yura and as a baby soon. People exchange pleasantries the same. It's just the change of location in a different continent. na obi ebisa ma sɛ ebere bi a ebedi Akwasidae bia no sɛ ɛyɛ ade kɛseɛ o sɛ ketewa ya na ɔmota ehu sɛ sikadwakofi ebi abɔnten ɛnɛ menim sikadwakofi ɛba bia na Whatever. Customs and traditions of Ashanti. Sekadwa Kofi, and I said, before I said, because I can see on 10 p.m. We were privileged enough to see it on the 12th of April. It comes once in a lifetime. It is why you're lucky no one will be a Madam Madis over Ghana, maybe another setting. Maybe a sure November program. No, maybe we'll be privileged enough to see Kesian again. 25th anniversary na because we a ma program bi and also ubwabwa ahimafo nyina no amamba yekire aduane a yedi ewo Nananom aduane a na wo hodada nyina no ene obai wanya bi adi anasa obasa organize for ewa A food festival, and I said from farm to table. I realized we had a lot of calls. We refer when time and now prepping for program no saying BB or CA because as I said, you still carry your culture along with you. It doesn't matter whether you are in a different continent or different country. What's necessary Asante, what's necessary Ghana. In India, no need. Maybe I mean, I've been there and now whatever. Being trapped 6.5 hours, not be difficult. Whatever, I want to go on a different line. But we encourage you, I said, we should stick to what we eat and that makes us who we are as Ashantis. Nana Ajekuma Difie Mampong Hema
na no ɛbɔ nkɔmmɔ yi adɔfoɔ no pii ɛwɔ ha ɛnɛ yɛhwɛ sɛdeɛ ahofama no ɛsi a ɛyɛ adeɛ a ɛsɔ ani paa yɛnhyɛ yɛ ɔtɔ soɔ Otumfuo Osei Tutu the second ɛbɛba na ɛnɛ sɛdeɛ n'ahema ɛka no ɛnyɛ biribi biara na mmom ɛyɛ adeɛ a location ne kɛkɛ ɛna asesa yɛnim sɛ Akwasidae biara no yɛna yɛtadi ɛwɔ dwabere mu a ɛwɔ manhyia nanso ɛnɛ yi deɛ yɛde aba ɛyɛ aburokyire maa mu baabi a ɛwɔ yi ɛyɛ Middle Temple Gardens ɛhɔ pɛpɛɛpɛ ɛna yɛwɔ a yɛdi ɛyɛ Akwasidae ɛnɛ Akwasidae ɛda soronko koraa sansɛ afei yɛsii mu yi na kyerɛ sɛ Otumfuo wɔde mfeɛ aduonu enum ɛwɔ abaadua yi so na wohwɛ nneɛma a Otumfuo wɔyɛ firi saa berɛ a ɛbaa sɛ yɛde no si akonnwa so ɛyɛ 1999 na wɔde education fund ɛbaeɛ na sɛ mehwɛ nananom ahofa ma nnɛ sɛdeɛ ɛsiteɛ kente a kente kɔkɔɔ mmoromo paa ɛna nnɛ nananom nyinaa tutu so a sɛ woawie nie mpo a ɔnka sɛ aha ɛyɛ aburokyire ma mu wɔka sɛ aha yɛ sɛbio manhyia pɛ ɛna yɛwɔ nana memmoakye na noɛ adɛ tɔkye adɛ ntɔ yie na ɛnɛ wobaa yɛ sɛdeɛ wosi ho dwumadeɛ yi na mokeka yɛnnuru baabiara adeɛ nanso sɛdeɛ wohu ne ɛyɛ adeɛ asɔ wɔ ni anaa asɔ m'ani paa because yɛn aburokyire ha no ho ne yɛtena ha kyɛ meyɛ kwaman ɔman hene anifa hene nana de bra tɔpa yɛwura ɛbɛ yi yɛnya ne yɛaboaboa deɛ ntwene ne bibibia a ɛfata sɛ yɛwura ɛdi Akwasidae wɔ ha a yɛyie no yɛne yɛatoto amana duru sɛ yie na mototue mu no na ɛnora nano na yɛhyia Otumfuo ɛwɔ di nanasoro kan sɛ mo bebree wɔ ha yɛnya mo anya ho antumi ama amedi the 25th anniversary ne wɔ efie ameadom ɛnɛ waba ha ɛngyina ɛsɛ ɛfata sɛ ɔne mo ɛbɛto nsa didi na ewie yɛsɛn edi ade yi ɛyɛ ade a wankasa wɔne fie first time ni anaasɛ motade bi wɔ ha nananom deɛ nananom aka yɛn ho abom bebree yɛne a yɛte akonnwa tuntum ɛwɔ fie no yɛaka yɛn ho abom nti yɛ na Akwasidae bia no yɛtaa hyia ɛna afei so nananom a wɔ ha no yɛkyerɛ yɛn mma ne yɛn nananom amammerɛ yɛto din yɛgye awareɛ yɛkɔ yie biribi a wɔkyɛ nananom yɛ na deɛ na asi deɛ ɛnɛ ne deɛ wɔsi edi kan yɛwura maa ɛmea mu onidwa ɛkɛsiesie bi da applaud him for that nti da yɛwura ɛde mfomsoɔ bebree aba Asante man deɛ ɛtɔ so koraa sɛ yɛamammerɛ no a yɛwura saa abɛka nya mu no wɔsɛ yɛni so nti yɛn so yɛde to wɔ ne yɛde agya yɛn nananom na wɔn mu sɛ mpanimfoɔ si wu sɛ onim baabi a wofiri a wɔnhunu baabi a wɔkɔ nti yɛwura deɛ yɛbɔ ne din a ne yɛasɔ ɛnɛ yi amammerɛ ho ayɛ dɛ ɛyɛ sɛdeɛ wohwɛ obi bɛka chief test no animonyam bebree aba mu wosusu sɛ kwan bɛn paa ɛna yɛmfa so a ɛbɛsan tintim wɔ ɔsan sɛ yɛbaa yi wohyia obi a ɔyɛ Ghana ni deɛ yɛwɔ no ha twi ne koraa ɔkakra na ɛden ɛde ma no wobisa sɛ ntɔn bɛn na ɔbɔ a ɛno nso na ayɛ den ɛde ma no menim mo a mowɔ ha yi kwan bɛn paa na momfa so atete nkwadaa no sɛ bɛyɛ a ɔmakyi ɔmbɛkaeɛ deɛ nneɛma a wɔsɛ yɛde ka yɛde agu akwa mu ne sɛ nansɛ no yɛma no ɛware a wɔsɛ traditional one no sɛ yɛbɔ mmɔden a ma ɔmo fira Ghana ntoma ɛde yɛ ɔmo wɔsɛ traditional one no mmea ankasa nananom bɛyɛ sɛ me nananom bɛyɛ due no aba bɛ hɔ nom ɔmo ba ɛma mekyerɛ wɔ ɔmo wɔsɛ ɛgyima fira ɛne nneɛma nti kyerɛ sɛ ɛnoa ɛna yɛbɔ sɛ Asante deɛ yɛma no mu yɛ nananom na kum ɛde gyaeɛ nti sɛ so duru yɛyɛ so a yɛn so kwan bi a yɛbɛfa so a Asante ɛbɛtena so
Yes, you better than highway. Say them dig Kaka, yeah, yeah, what near to the near Quay. Bibia was a yeah, yeah, to preserve our culture. We are doing it. Nana, thank you so much. With 2024, we are clamoring the 25th anniversary of His Majesty Otumfuo Osei Tutu the second here at the Middle Temple in the United Kingdom. 25 years of achievement, 25 years of huge leadership skills and hospitality, of course, generosity that has been exhibited by His Majesty Otumfuo Osei Tutu the second. Now we will enjoy some drums and music as we go for a quick commercial break, but we will be back on your screen.